Waterphone ya hwefo mo hwe mesamre se dem no Francis Frimpom Anson NKOSUOHENE na samre mo hwe no ewo ye kire yi anase video yi se dem no abra no bra no bia no meba na maye video sei ato ho ama ahwefo ahwe bi ni afa nyina yaka ye ho abom ni afa bibia firim na de mprempim meka ne se we are not perfect ye nyina ye kronkron what I say ye ntene nti no de me meka no ne no nkyere se wotefa wodwen se ya brantie de ne de o kan nti no o kronkron ama da bi na me obi ni ho a o ye kronkron eche twedi ampo nyankopon ho yi se bia papa no masofo okura no mpempi no bebre na no ana se ebi mu wo ho a ne omoka no so dem no enye ni nyina no mutimi ye what I say se bia omokura nyankopon de adom bi adom wo mo so mo nkyerɛkyerɛ ne mebi no omokura mutimi fom na nye ya ye hwɛ wo mo nti no bibia ni a de beka ankoye na mo de akyɛn na mo atenetene ne ye kwa no ɛdeɛ ne mpɛsɛ me yakasa ana sɛ yehwe bibi fa ho. Like today I want to talk about friends and namfofo and namfo adamfo ye namfofem me pɛsɛ me busa sɛ yakasa obi ɛyɛ wadamfo adamfo anyway sɛ na wote adamfo asefa meme wo sɛ de mete adamfo asefa wo nso sɛ na wote asefa ti meme enne me bɛka me de na I'm very sure say after video we no nso bɛka sɛ de wote adamfo ase de mi hu ana mete ase wadamfo ne sɛ wadamfo ɛyɛ obi a ye ka sɛ so mesi de oyɛ me yonko prekope ɛne sɛ wadamfo yɛ obi a wosusu wo nsɛm ho kyerɛ no wadamfo yɛ obi a okɔ ho kyerɛ mu a ohu onkampo ne wahu wadamfo yɛ obi a kyɛ sɛ wone ne kɔ na eba sɛ de mpanimfo ka no mutim do nsakra hyegem ama no enso ne wiase ehwe ebi mu ama adamfo ayɛ tan meka ama na kosi sɛn ebi mu ama adamfo ayɛ tan ebi mu enam adamfo fam tete binum ananti ebinum enam adamfo fam di binum nya ebinum enam adamfo fam di amanfo bone all in the name of friendship. Oh madamfo ni o wo de wunim se wadamfo no wone ne kone ne ba utimi eni adamfo bi wo ha utimu sese bi madamfo se de ne nsem nya oni bi de wo beye bia no you do the same thing for the person. Wo ko shopping na wo tobi na waton pepepe na wo de ama no enso be wi echi na den wo dane wo ho a na wa chewo hwe de wo kire kyese wo ka se wo nya sika ama ni pebi sei no yem friend adamfo ne de sepi wo kwa ho kire wo hia adventure uhia ne ma bi wo life mu abrabo mu a obetimi a kire wo ekwan papa so ofa so yemfa we enye example se wo oti awarem ana wo relationship mu na wo ni wukunu ana o boyfriend enya kasa you think say you have a friend, a good friend that won't share bibi abom na waka kire ne se ye adwoa say na me de kwadwo ayo de bia say ya as a good friend I do betimi akaje so betu fu no akache o se hwe ewiasim ha no relationship ana aware no ne kwan wa nyamotre tobo ase nyantobo ase nya kasade na wone ne nkasa na biye yi enye de obeka che o se mema de sa no motie sem de maka che ko fa no kwa meka che o se bema we de mini aba be very careful. Say obi a on oyi naked kasa obeche watade a think twice. If a naked person tells you he or she will give you or he or she will gives you what do you call it, t-shirt and a shirt, you have to be very, very careful. Free say what fun is our yonko abeka wasuma samachre no on your catcher also sebi unya badwemba
anaasɛ wadwene fie wonni fie nyansa sɛ deda bia meka no yɛwɔ school nyansa na yɛwɔ fie nyansa nti wo apply school nyansa no na samfa use the fie nyansa use your common sense your brain ɔsɛ aseɛ wonni fie nyansa na wo nso wodi mmirika na wakɔ acte maame ɛbɛwie akyire no na ɔbaa no wadamfo no ɔne wo boy no hyehyɛ hɔ anaa wo kunu no hyehyɛ hɔ ɛsi daa menim obi a ne kunu aware ne best friend aka ne ho ɔmote hɔ you can't do anything bɛrima yɛba yɛn mmarima mu nso ɛ yɛnam fam ne sɛn adamfo timi de wokɔ sɛ yam adamfo timi de wokɔ amaneɛ mu ɛdeɛ nti na me Francis mete hɔ a mese sɛbi tafrakyɛ sɛ mɛfrɛ obi sɛ me best friend yɛbɛyɛ den mmarima adamfo fa wonim wobɛkɔm so adamfo no no asɛm too no a ɔde wo hyɛm anaa asɛm bi baeɛ a na ɔyi wama nti na mpɛsɛ yɛbu sɛ yɛn ho sɛ yɛadamfo ɛne hwan meme deɛ mɛsɛ madamfo paa ne Jesus because he is the only one who can never deceive me seriously mehu na mesere hwɛ wa ma me no nkyɛ sɛ madamfo no sa na da bia meka menim o ɔwo ni maso mesi kan menim no ne mo no nkyɛ sɛ madamfo no and if you think say mehu na mesere hwɛ wa oh Francis madamfo no nti no obi ka kyerɛ obi sɛ oh aso mesi so onim wa na masere wonim me how do you know me wonim me why me amete okra me tuma gase me nim me ho because what no timi yɛ ade bi na wani aba ho so maka sɛ eh ntimi na me yɛ ade we you have to be careful how we choose our friends men kasa wo no wadamfo nkɔ yɛ aka ne mmom wani na hɔ ne ɔwaka no so no firi sɛ da bia meka sɛ adamfo a wote hɔ a wo sɛ wode wɔn nsa bɛhyɛ gyem ama no wobɛkɔ no na apa agya no asɔ sɛ petrol sɛ kerosene no sɛ whatever nim na ɛhyɛ adamfo a wogyina hɔ a wo sɛ ɛtuo ba a wobɛgye tuo no ne wawu ama no wobɛkɔ no no gyina okuta tuo no wato a ɛba you have to be careful sɛdeɛ yɛbɛfa yɛn namfo fam ɛnyɛ adamfo ne nipa a ohia wa ɛna ɔbɔ ɔfrɛ ohia wo mu a hey na ɛdɛn dɔke wo twɛ mo bɔ hwɛ so obi yɛ a ɛmfa damfo so nyame sɛ obi yɛ a obɛdi a you can have only one friend wawa ma wabusua ɛnyɛ wadamfo sebi woyɛ single mother ma wo ba ɛnyɛ wadamfo sɛ wo sɔre akɔ ne fie hɔ akɔtena hɔ no ɛmmoa wo kɔnkɔnsa ebi wie akyi ne yɛde asɛm ato so onsa damfo nti nyame so nyinaa yɛ basa first na akɔ sɔre o first na akɔ sɔre so adamfo nti nyame so nyinaa yɛ basa fisha dan sebi adamfo bɛka sɛ let's go and chill yɛnkɔ chill utimi ne adamfo ɛkasa wɔ telephone so saa na time ɛsɛ wɔde bɔ mpa yɛ sire nyame no sa obusadeɛ wɔ nyame nyama no na pa ho to the phone to so ano ada we need to be very careful menka sɛ wono adamfo bi nkɔ yɛ aka menka sɛ woni wei but choose your friend wisely sana mpɛsɛ mɛkyerɛ ebi ame obi hu me sɛ me adamfo bɔne okay why because me hu ameka me hu sade we anya ameka me a straightforward person I will say it opekume ma fon fianga obomia na ade achi a unyame momi biem I will say it. Who is your friend? Tell me, who is your friend? And I say adamfo anyway. Adamfo ne den. And after video we so be true. So be comment you. So be video ni be afa ho. Kyerɛ me say e tin ni adamfo. Why? If me Francis from Pomanson. NKOSUOHENE. Eja yegusu a borofo bi de ye kan bi wa.
na me enhyira mo nyina ebe kakra na eja mebubudin na machia madofo binim omo a me di video ito ho a omo hwe encourage me say koso keep on eja yes nya me brand bia on my ideas no na yentimi enka bi na ebinom ha me say I should do all these videos in English and so on and so forth, but please between no and na metimi express me very well. Me come bro for me dream once and I come pick problem bia na be kan to brofo bia ma besere me sere mo pa yes brofo no menti o, but the one you maybe when you are doing it you have to do it in a way that you can express yourself very well. That's all. And Tino, that's why I need someone who can do the English part if the person wants. Yeah. Tino, yame onshamo onkamo onyamo busadi nyina emamo, and choose your friends wisely. Francis from Pomanson, NKOSUOHENE.